na manhene na brempon a odo mo tutu nkura no nyina no omo ba bi tenaye se momo nhwe ha ofiri ha ekoka ha nti se me firi abrepo me firi manhia ha na me ko Ashtown na me wura ede matena ha ode nsase ewo manhia ne Ashtown nyina ahyemensa se me hwe so mfama no adama yentie nkoma no pa yedi enyema bi apaja ekoso asantimamu a ese ye ka ho asem ya kire kwa ya faso gi asase ya kire empempi ewa afidie so ya kire se sebi wodo ba bi didi na ade ne tukura wo nipa na wo do so no uni tumi se ukotete asase no fi se ya fa kro no hye wonsa wo dia no se obeyi ohene o asutire na ohene so hu na sise bi wo hu bia wono waye ama asumduaba ohene ne sisiw usu nsisi ohene no yura na badaye ene ne huma bro se do hyehyeye eno no se nipa no wote so no ono na adoswa na beduru sabre nti ohene no tete a ntwane nya ni die wo mu no ese na fata no fama no na sumdwe emra ene ma bi peja wa santima ase bibia koye ene amabra ne amane ne ase na nanu bi no mo ni ko ho no ya firi ho ene na koye ensase ye ma no muso eso mutena fie no mutu o mafo kasa kire mo se akunadie no enya afefede no ene omuso di ebi muso ade adane afefede ebi mu di adane afefede asante nyina ya mamra ne amane a ya kura mu fetete mfia hanan nie ana asante kura mu aba bisine ahinia peja amamra ne amane de nananum yeye enra ema asante gina ye enu na menum ye ne yeto aso enya fefede ne bibia se fefede a kanananu binuma afom nkwa so se de be ya asante begina se bi yewra kan se bra se bi twirbo akodua wan kase mikobusa mi wuransa e ba ya wan kase mikobusa mobusuafo wasemede me hombema se de be ya asante begina eneni nyina nananu binum de nyina akoye ensase mentuma we menu na bosie we gura mediem na amamra ni amane na ma onu nti yese o medi nipa ni mu no wajato wo na akoye nsasesem wadaroma ana jumadi edi se wonsa no ye de waase ye be kai mu ye waase nim di ase bi yewura tenase ye nyafiri wo no ye ne etiefo mu ti Opemsuo anyina abeche na ofa bi ebeboa dan de nyina mekase obi nya akonya gina yewura ni mu ansem wo woka no ensem ni mu odu nti ye kura ya de sede ne se ka video no obaji bi na wo de atena fie unko ba bia na odwodwo ho a wo de asem no wo tie ensem wo wo kan ye bossa wo se wura enyama wo ka so obeye mo busa wo se matimi aye bia na nyensa asesem ampasa no ka wo ne mumumoni nko akonya na wodi no ho enu ne be ma wo pe enu ne be pejawo enu na sa betima bre wase so mo woni nko akonya na wodi no ho a enu be pejawo enu be bre wase ye ni bi mu a omayi omuyam omuni bibia oma meto asase wa meto he na so omayi omuyam aso akonya na ne wo ma ka se omukuta asase dodo na dabi na wukude na wo wasum kama akoside wo wasum kama fofie wo ho wasum kama wedi ukude oni ho akoside oni ho sabi akunye wo tisono ona na eni di ka bo ma no bedi yo enti amamra ni amane a waya firi ho na aba beto ne na wo se na de wo se no yenhwe ni yo una na asante na yefrima ase ne bai krobi asante kotoko hene chichi na asante mai akunya bi obo tu fiem oba entina oba yi wasi akunya bi abayira bia me amasa agima de nyina aba de ya abusuadua ene de hwe timi ameti yi de wo tie mranche ofase otie yi
yenyina yasi efiri oba enti ehwe na nakura wodi kan no owosen ebi owo ma mienu be ma baako be ma de emfane nka ho e ma mienu no baako etotoso na ba besi mi ameti a mekata yi yehu akonya na se enti anya wo sebo ba o se me na me be so ni tuomi me na me be di na ade yi me na me be furu na konya yi de wo ye e de na ona na ye wo bisa ana tumi ni na wo pekeke e de atwa fa nipa so aso tumi na keke na wo pe e de ya katise me fa ntuma kese ana ana mo da roma e bia me kase wo bobi mu dia e kromufo nyina ni je se wo hina yanya na die e mu oduma ye aso bobi mu dia se bi na ahwe de nkofo ye omanimu e kire se bi osi no manfo ati e kire se de osi no manfo ati amamre ne amanne na mo woni nko ho anu ene be pagyawo se bu ba to boase tutu niama ensasesem na bia wo akonya ne da ho chenti ye nkonya sofo ene abusuafo aye basa se de ye de bia no se amedi afutu ma no to boase from nyina obi a wono aye bibia no ondi no kurema wo nkrata bia bi mu dia ma nyina ondi no kurema wo na humu ye se 1000 plot no me ba ya to mo 500 into 500 na aka no me bon ho ban me hia school me hia market me hia police station me hia hospital sani mo nyi watete ni nyina de ato afedi aka no ohwe ma hemfie kura no ye doso nti ese me trem tadwumadi wo nyina wodi bi ebe abedi so na otutu ne man kakran se de ba yo nipa nyina no kura no eba e ma nipa nyina hu a se bu wa no mema so manu be mauso sabina na bi muso timi yesa ne mo wanyina na kromofo ne bi a no wonka akonya no ho ani na wo fa ase ya baako na mo ye niema so tia ohene no ono pesa nkomo nyina ebedi afiri ho fisensa asesem na doso e wa santese ensem aba nyina ye ensase eni ebu nkofo fa so ye gi nkofo japade ye se nkofo niema maka kire krobia santi kotoko hene ne nsase odi mana brempon odi na ema na mahene na tano ne ne yeremu obi ani asase wa santi bam yewura na ne dia na nam se sebi Yesu Kristo ba asase ko fa ayi dunia mu ka ne ho se ono mu ye adwuma anu nti na yewura o setena ha mame tena de ekoso wo ho no abobo mamane Yesu ne ehwe dodo na so akogina ye maame mu se o mba tu o mu mafo na futu en kwa maame ni ne bankasa ebedu otimatu no fo ebedu otimaka de ye de akire no timre bi atwema ahima afo ni bi ma o mu ho so na no madura yewura ka ho asem ye beba ho ti sansem bi se na ekoso anopai ye de ne se ye kireche ye tutufo Yesu ade ade afrim se asante amamra ni amane ne ma ye danso ti boni be firi ni krom to twekwansina hoduo se oba be he asante amamra ni amane oba wa ko museum ama ye dina fa ho ahwe ni nyina menu nyenu tia ye se amamra ne de ye mfa nya hwe adia na nanoma ye menu nyenu betima sai no yentuo so ne hu se na nanom nim die mu a se bi yewura one komfo de chichira santiman no amenu nyenu yenim de didue ye no yenka hu se anu na ebo menu nyenu bai anu na ma menu nyenu danso hwena no de mamposi ye hwede brekum esi ye hwenkranza de esi ye amamra ni amane ye dan ho di ewo ho de bia me kasem bi se kanana na oduru dwaba ase a na obi ansore o bise na din bia nkata enka odin no ba bra unya akonya si bibi kire ote kokoso no ni din edin mu oduru atoda kwa nana no bi no oba beduru no kwa no asoma okwe ye ni sei
can say no adom ni nyina asɔre agina ho edi ntia te say di na bata odi no na wototo na se umafia ba ho ensem dodo na ebo ma himfie na wada mo to obu ase aka ne ba ko ma no kura dadi no dodo na ya madwene se ya asem nyina wa himfie na tia me nkan ye tia me nkan enso asem na kafe ko onimu a emaaye akafe ko onimu na mabanya brakura tena himfie edi asem no osi ho ba ko pe uhu ne biem na afena ko na wieye nti nsem wa wona ne kuro mu no enye nsem ketwa na wadaroma sebi munana no yei mwana mo tete ya yedi mo na mo achi ensem bi se no aya ne mmo ma henie mpagya mmo ma henie nkoso ti madaroma no pay de yesere mo yema mamra ne amane ne nya adwuma anunti na wote bia woti anunti ene di udi ye anunti ene ne woka sante ho yen kai hu se wodo eba ewuram se de kro bia sante kotoko hene se afio betwa ne dwira no tie ne nsem oka se ye yibre bi so nananom penso saada ne de bo nananom bi aba so se omobua ma sante gina saada na so ne de yibi firim saada na ne de yibi firim se wadan watia ma sante saada na ye bo bi aba so no ase wako school no do difference ye boy nsem ando awe ne ehuru no sanete ye bo nananom bi aba so no ne pamu bi mu so afirim timodaroma nana mo enne ye ma mamra ni amane no enya adwuma na sisiye no enye toten de na akom pepepe no kure no empie na aka no kure na omanfo se hu ahia na ye den no kure ne da ho no tabi nyina se ya man hino se ye abrempo ye wuratena se nyina twa no husia ye hu no kure a wode ka na asem ye hu no kure a asem to na ni wode hwem ti asem na biema no na fa mane kwan so nti nipa be pre no wo hu no kure na wie enu nti no odwane afiri no kure ho na so no kure ni ato a entu kontompo bia ntimi sisa no enu ne de sampate ho enan ne de nkuraza ete ho diaka eka ho no kure ni pie ye hwe tina no wadama imesua wanyina afiri mansia fikasem ha ne yakoya himfie ne antimi amfa anya adwumu a sabi ne manfo edi yawo yemu ti asem kura no asem to no kura na ontimi fa nkwa ne hene wo fiso ni se medi koi onka nanso ensem dodo na no kenu tia me ha kenu hakra se dikro bia se bonse aduruwa enam se no kura mpiem ntino nipa no dodo na pese embra okase ani ena no kura no bedadi nanso bi mu so bom ho de a ensem no ba oto no bo ase pem pa dansefo asembe na ba na yemfra dansefo ewom wodi oso hia dansefo bia ano pe ho nkomo ena yedi nanti ofa simpombo ko de fere yankopon na nananom adaroma me ho ya mugidi se so